your car registration number car bia e wo number no enhyehyɛ a omudi gu akwan so ene sɛ afei kanu ana kodo ahodo a ekopo no one ba be register nyina mo bia nya registration number eno no enkyeremu no ene sɛ ye begebre na afei mpanifo akyere mu aban na to anamo sɛ na medi kan no close season ene ne yɛka ka ho nyina no aban no ɛyɛ megiri sɛ we nso so ya namon foforo a ɛba baboa ma adwuma no atimi atumpɔnte ye bɛhyɛ nkomo no ase ɛde afiri hɔ ye wi a ɛtefido mantem enka me ayɛ sɛ brano akra bi ne ate sɛ basabasa yo asi hɔ in fact ye kan kromienu kane na kadagbon ni ade keka but na say de boku na fe chepone boku a ye kan ewo upper east na chepone so ewo north east region since 2021 de boku ohono mo sheda enjo ye na chepone so Nnawotwi a ye ka say ye nipa enan na ewu wo chepone a nipa enum so de o ma pra emu aden pa so ye ni ba kokora eka ho eye ni na ntokwa asi ho enso so kabia ye se Ghana fo ya ye wo anafo ha no ye hu ne ekoso atifido no se ewa chirichirichiri emben enti kabia ye se yato yadwin yensem trafo binum kura so ye nka ho asem esan se ye hu se asem no akoye dua batatwene ni twa no akoye twana boka na wanka ne yi a na akofa bibi foforo e de aba enso so asem di kan ya na sɛ ye kan na pɛ ye bon kompo na fe ya hwɛ kwan a saa mente no ho ase basabasa yoyi ye bɛfa na fe ye si ano kwan na fe nkomo etwa to okra enura na ndc amayoko no mbra wo mode eto ho sɛ wa pɛ sɛ otu franka adidi amayoko no animu no odo nkrata ebeba so far nipa 9 na omo akofa krata ni bia omo de omo krata de ababara na pɛ ye de nkomo no ebegina mienu eso because kamia say Ora John Dramani Mahama or former president and the former finance minister Ora Kwabnadufo and a contest no Kesepano Ubisamia beka say ejina wo montem. This morning we'll try to look at the Kwabnadufo factor. This time around obe make waves be ohwe mpanifo a wo mo ayi wo manim eta Dr. Kwabnadufo echi ebeje bre na fei atwetwe sa enkobo. So it's a packed show and anapay yede brewo. Stay with us ewo UTV so radio Asempa 94.7 FM and afi Facebook Adom TV na Asempa 94.7 FM and a YouTube so na yemfa Nnawotwi dwumadi yemfa emro midin the Chief Jerry Forson yamo achi amo akwaba.